Abusia amesanso emo akwa Abibirem ma NYANSAPO kasa fidie so se dem yika se yetwa ye ho na yaba na yasa beto so afiri se nana osay akoto okọ na okọ de be ne sie nananom ye se da bi yempene ema ye de hia enu mu nyina ye nipa baako enkonkoka akwantuom se de esi na nti omo nsan mra na haw kakra na se ikakra bomu ni se omo bo omo ho se omo ba na de no odi animu se hina odi animu no no maba no omo bo omo ho wie na ana okra kwa akura je se atona nanu mo nsie do enti ma omo ho bo ano sa ekekam kakra omo sa atwen ya sa abo abo omo ho biem ano so do se di animu no ono no so ekoye ono so koye no enso ma ho bo an tekam sa miensa we yese omo ye no mo do ma ba bo han se na ba mu abefande le konti yakoba se oba ba ako na nyi akokoduro se da bia ye ka Asante mem se ye ma no omo ye adwumason aboa pa mo ye adwumaden de aboa fritete enu nti na anyem gwanwa se nansia ya ye opemso na se to bebio odi Asante hima ne maame odi ne fienum afasha wo hyema no odi tudwa se afia ne nua ba ne be di ade no na 6 February enti ogifo bosome ne dan to so nsia enti odi asi odi ama Asante mem ne Ghana mem ma nyina se ogifo bosome ne dan to so nsia bia 6 February bia no ye maame nom ye nananom ahema afo ne nua ma ema nyina dade monfi se ema na ye bi omo ye omo ntimi ama no oba bi ode Serwaa ene tu ne ho si wo egina aye etimi di wo manim edombedo emema akonwa enso oba no wo fa akonwa no ya ye fa ne Juaben Serwaa wo din omo amudi abakwasem ne ade achi de mo ti Juaben Serwaa wo din ono ne ti di otimi di edom nanim emema ade ese mema ye no oba ntimi di animu eye ma ne ye da bia me kasa Asante mem ema no omo ye bi ye kan ese oba odi kan tutuo ewo Ghana broni ba ya na anibira ba no sa brego coast oba bitimi sole ginan ye boya Asanto adin ye nyina nim se nya ya Asanto na di kan a otutuo ne mum onua na omu nyina ya busua ba ako a omu nyina ya asonafo nananom ese asona piesie achimabu akwa hene oche hene sabre ohene ne din da so a na owodin osagefo kontunkro ko na yese oye achim asona piesie asona ba otoso mienu ofin so de otoso miensa adwoso na moma na de nye ho ne ye ko na de frade aka asem se na asona ni ba ya otumi soli gina dindin se menti ase mene abrofu de besie ni nti wono ne oba odi kan a oni di kan twetuo bia na mum ono wenti manwa manfa nkunim di amenti ono ni tranye ni din so kata na ne din di afrane wa ana afrane wa odi kan ono ne oba ogina asa be ma atwetuo na onua ane Asanto afi so mo nyina ye busua baako nti Asanto hu se eti se ni nua na twetuo no aya koduru ba bi no wantimi anya anwie no ana Asanto aso Asanso enso so efa ese tuo ono so to aso edi ye bi enti we ni kire se Asante man chichiriye ene Ghana man chichiriye no fritete no ebesi ni nyina se de na ehu se ma bo mo modern no saa enti na mo eka o masem na mo de pass so achen ye de no mo se what a man can do man can do no ma ko mo ka se man can do ka meni how no mo sa de better aka ho kire se ma ne de o metima ye aye ni yie o hwemu so na ye sanso ampa fi se e fritete no hwe akonwa ade a do ma se odi ani mu sa de o mo ba omo ye omantimi amfa makopem se oba baako etimi soli ginaye Juaben Serwaa edi animu ede omo ba beduye omo do mba beduye na still Asante okokoko ne de ewo ho na ye kontokwa bi ensu a se de ye ko hu amane won kran ka se amane ye hu de gisen kran na se yakoto abreso no na ko fika kare abreso so ye sa su sa hu na sa amane na abiem ye sa kontokwa den pa enunso abrofo no digya be hyehye Asante ahemfie sese ye niema bebre enunso na nananom santokwa no
ana broni ana odi abrofo nanim ne yefe ne se guarantee ahun se abrofo de obia mo a ombe ba Asante mem ne Ghana ha no sabe gokusu no ne obia se no ya abode na de omo so ne yefe ne se guarantee wono na di sa ntokọ nanim ana yenso na Kofika kare ne di animu enti yese ye kokon se guarantee ntokwa no na mo kan se guarantee wo ne mo enkofo kan se guarantee wo na Kofika kare abreso ene kokon se guarantee wo se de mo kan na yi kokon ene se guarantee ne dom kokon ntokwa den ma no so ahokere bai omo wie edi jabe toto Asante ahimfe sese ene ma se ene ma bebrenti ena nanom di ho yawo se ekun ne ni se nkeba so na na Kofika kare wa hwe ame yakokun wi pa ma ya se de yesi asa Asante ne yakokun na koboka ene ma bebre asei enu nti na Kofika kare ono so nanom je akonwa ne freni nsem da bia me ka sa asem wi omyom se Asante akonwa de wotena so yetu sa wo ya ade na se nananom ehwe de wo ye no na ene akonwa no niema no ye ne enkope de wo pe na wo ye sebem so wo ye niema eti amamre ne ade a ebu akonwa no ehu fin ko bibi be akonwa no hu fin a nananom tu se de nana kusi obu odum odi ni mfie dunso na yetu no saa nana Kofika kare so omo ekon no ekọ awie no omo hu se enam no so ne akọkọ sa antọkọ ya amfa masabe mu amfa so papa bia amfa so amre yen eno ntie nam so ama ono so edi tunu efira akonwa so enum nya nana kwakudi odi kan nana kwakudi atoso mienu nana kwakudi atoso mienu de obedi akonwa no sabe na pomudin hu nsam no ewo fom eni nti wo ye wo hena ono de obaaye no obedi bosome ene na otwe mienu Asante abakwase mo hena obefa abanwa no ya wani anche kra no ye kan ena no maako aduanan 40 days ana adaduanan pepepe ana na kwakudua ono so kra koye na ofokufo fie ebae na ose tutu asibebo nsu ono so bae sa pefam bom di nyina ye ahemfo a omudi Asante akonwa megiri se ebre sem no afia obi abae na sabe no date no na onhye danya ni ebe animu no de na yenya na chire ni de na yenya na osa chiri twie ono so ebedi Asante akonwa na ajima prempe odi kan na ajima prempe na prempe toso mienu ana na opokuwale ono so toso mienu ansa na opokuwale toso mienu achi eye opemso ya ono so toso mienu na se tu odi kan na se tu nyam kese na se tu amponyinamwa achi no na niema no wo ye no ana nanom de se tu nyam kese be kan din ho eno nti na se tu abebio ono so ede abeduru ono so a enei ode wo hoi obia ba ye wo ye bi na da bia mere meka ne se Asante ahemfa mabobo firi na opoku ayi ose tutu so odi kan so abesi na se tu otoso mienu ono na da oda so ti akonwa so meyi na se tu onfa na djuma mawieye na mum saa bebrebe na edunum na abakọ ni nyina no se wo se menyi de ne niema pa niema wo yeye se de osiye na djuma se Asante hene a me de abiribia ya na me bo nana osei kwadwo okon awia da bia maka se daachi bia no meye nkae dum ehwe ne statue no meye ne nkae dum kese pa de Abibirem mehwe na mehwe se nka mpanyimfo beye ebi nso ana omu meti na bakwasem enhu de oyeye da bia meka se Asante menfa bronise administrative work administrative eyewo Asante enhyehyɛ ni nyina no na no se kwadwo okon wi na hyehyɛ ni nyina enu yeda so de ye adwuma bepem ne fakuo we mo adwumani asem sesi ha mo na sese mo hwe so fakuo we mo adwumani asem sesi ha mo na mo hwe so sese mo hwe so ono na se kane ne ekokon a ye edom no ye kubi ne ono kwan odedom ne ba na odom ye adwuma ono na ohyehyɛ Asante administrative work ni nyina ma sɛde na ntime da bia meka se saa ye nananom Asante ahemfo ma bakɔ no me de
obia ho abakwasema menim nana osɛ kwadwo ɔko awiade megiri sɛ ne die ɛwon sɛ nana sɛ tu di ka ɔne pre ma yetimi enya anka bomu adie nanso so adwuma nana osɛ kwadwo ɔko awia ɛyɛ no bi da so da hɔ ne bɛpem na yeguso a yɛka bi enso de akyerɛ enkyirima omo ama mehu ɛyɛ ama metia yeguso a de bronti aha NYANSAPO akasa fidie so na guso a ohwɛ no medin ɛde nana Gyamfi adutwum yeguso a yɛde abakwasɛm ɛne amamre ɛne amane ne ho sɛ ɛde bro yɛtwa ɛho tiawa me ba me wo ayɛ kasa afutuo anansesɛm bi a me de bɛma NYANSAPO ahɛfo yɛtwa ɛho abasisia Titi wobi ka, titi wobi chire. Tete anansesem. Menu mienu nyina anim se, enei ye hwehwa ayenhu. Se adwumadie yi ya faso yon se ye be chire enchirima, amamre ene amane. Yes saswa kwaku ananse. Ene ko ware ne yire asoya. So we wase na ya akora aboni abenyi panyimboni. Ewiase ayewe no. Wodo tema ene enida ho watwente kuma afiri ho se de kwaku ananse dibitiri nyina ewura wo meni wona wonim de wonim amamre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura eno nti no chia me nana ajewa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawo ase Serwaa